Ubia Owusu ho na enye edisi ayi sedi ni mo no nyame adoma ene na wotumi enu abefo ne enyamfo ene na wotumi enu eyewura ye wofa ya de nyina odomnyamfo opanyina henkan chekesia na abo mekasa ma mianga sama de nyana na pia ye na Owusu panyini ababio otufo brimpon one ne padifo ene eka bibi ayesi bibi ade a kire obekura ni ana abusa panyini anya abusa nkaye obere ponse nananti mbuadwe mina me dia no nananti mbuadwe mina me hene no me panyin no nane na hina wo kwa abantu mi anka bibi ankyere obere pon wonti mi ankyere me kwan a wo faso nana oyire ene omba odi oja sasi suoi nana nka wo kompan kaka bibi chia me nanka obempon me sumi fo mu ho ade nana wo kra me se o ko pa ya ne saba na so metie ne se etuo na aba ofie aben na ebo se ya do to wada kamera mu a nana ye wodi ka ye no obusu apanyenya sama ho abusu apanyenya sa wodi ensabi ya paye na se o wodi de hene eto na mena mu a enfansa bia obne mponse ensa we na fa ya paye fa ma na hene sara na to da kamera mu na wo ya no so a entoma ye de gu wo so ye do to wada kam ye de wo kwa to wada kamera mu na na se nya santo na odi ja okwan na ema musa obesu mo waseman na osum ne fitumpanti wo flu nante bre ho ase wo ya sotie awo ni fikesi sa wo kwa ekuta epo santuma we ensaida na so na mo bia di kan aifu bia di kan acharifo bia di kan sanso bokuhwi bia di kan wo mo nyina no batu wo be huru wo mo sa na wo kwai na na se for ntuma we ya hyanso de fa kotre wono ankasa na de nyina na Owusu panyo di kan na so tentuma ibi na so somwa tumi odi ka de betena akunya so no sa tumi ni nyane meka ne ho sa tumi ni mesali ma de tumi yenye sesi ampo no e ma ne nyama ne mo so ene kwa wu kwai enye wo bi na wo ne mo na so wo soman
kono ka bi che ne mpanifo di kan se bibi banas woni mu a omuntro me ka mesi kwama no na sabe ebru sabe konto wayo obrimpan yi enipa ni besa no ano bi besa no ano bi besa no na so de tuma we tira tumi a want mani mu no emfiri ni mpanifo omra obian so akutane debo senti ade bo ano sanso na sawudro na sakosieda ayifie bia ni ho aduru ho kosieda so so ye panyinu ha onko nyame fie koyin so oduru ho ma hanki e wona nanu nchen se enanu mle bi atwam yewula e ma ne nsaso o ma nkunumdie e beto ho wase na opodi se ye ni ankaso mi disia na nanu masachiri ana enkofa akunyam e ye nkunumdie ana odi asoma ho fako obianso nanu mo ko ya che enka ne sika no ahode ana o mitumi wo no ene edum obi akutale sam pare pregan ationu nana kusi obodum fachame nana entimbuadum amma ko bo hina sabi eburu wadi kan sante nam jomo aye otufa chichide hine na edura ono so ne hine ene da fam no nana so eduru ha edne tumi ebeka nana mutumi ho amaya ye ohine eyi de eduru so no e pa cha nsabade ho bia no afi o ho kwase ye chire yo Matwa pudio yema na chamba bia wo bia tiemie abɛbrane no watie me ɛma ne abusia kae nyina no watie me bitra asema ya maame ya afrɛ ɛma ya papa abasini mo ɛma ɛnɛ anɔpɛ abra papa ɛda pam no mo wurade fafa ɛma yi bɛbɛyɛ yɛ ɛsia papa ne mpo ɛno no ɛsia sɛmpanifo sɛ jabi wo jabi tiase na ya papa tiase nti na yɛ kɔn ɛdeda ho and ya papa ko anope be je papa kwan fefe samre ya no sikasa edi kan e ma ya kan wa bom ya se aka bibidi asi kudu ya ma so na to be prani anema enuanom kaye nyina eso enuanom nyina wa baba be ye so awache ankro edu 1000 Ghana cedis monye na mo franka konwa emu fom minim samba jeti ya je adase said American no mo kasa no po maba ewioma ba ekaba bonka bibi jam remo me kansa di ajerendu ade da busia se ye jina ya naso ya maka emene da busia elema na empo na wotia dwom atibi said you amo ekano no minim sabaje ti maje adase dase nyama dase ahnewa something ato ebabetia something fi bia se so dro Wawase assembly man wona na busia na edru ha ebabetia onabo Solomon Safo onomanya